And some baby. Oh, naka. Se papa na anya ne ho ade waka. Then you back was say no cast for a virgin. Well, you're the first one. I don't know. Some back. Waka. Then you back. Girl na anya ne ho ade. Simple. O can't again. No, so what are you one? Lumba. Girl na kai. Eye court na agege nsem anim. Nsem anim. E no mo ayesa. Papa no be wa na nkọwa no. Papa ni nim so ntumi ware no. Okan yen so. Okan yesi girl no pressure no a. E ma papa no kan so ontumi ware no. Ne yere akosua ayidie. Ono ane ne yere. Wan ware no. Girl na aka. Eye court no mo agege nsem hunu anim. E no mama sa asem nyina aba. Yes, mo. Nipa bone sem say de ho na kyerɛ mo. Nipa bone sem. Ni nyinaa fi what killed Lumba. Ɛna ɔmo pɛ sɛ ɔmo kata so. Ni nyinaa firi hɔ. Ɛno a na abusua panyin edwane ho a wo su. Ni nyinaa firi hɔ. Premeditation. Ni nyinara. Ni nyinaa firi hɔ. Girl na aka sɛ yɛ anware no. Waka. Obiara a wɔ girl ne nkyɛn nim sɛ yɛ anware no. Ɔmo nyinaa nim. Court na agye nsɛm hunu anim ɛna ɔmo akɔfa saa ɔhawi ɛde aba abɛto Ghana. Court na agye nsɛm hunu anim. Yɛde ordinance ba APA with customary. The fact that maame na ntumi improve the ordinance according to court does not mean there's not an ordinance. There is an ordinance. German for the letter to so said there is an ordinance till say papa no ewuye. Na when to improve mo de CD ababa je 5 CDs and tronti ni akan anu atum ni ahwe mo till ye ko mo de mo bo mo aboso mu yi ye ko obi be say so until the bones are rotten. Nsɛm no sɛ deɛ yɛdi. Obi na atwerɛ no so. Lumba has no best friends. He's a very private person. Ɔmo a ɔsi ɔmo gyina hɔ a yɛyɛ no, ɔmo mmra. Ne nan fofoɔ ko no, ɔmo mmra mɛka. Girl ya aka sɛ yɛnyɛ ne ho adeɛ. Ɔkae sɛ papa na anware no. Right from the beginning. Na mako gyina court ayɛ nneɛma toro ka basaa. Ɛde asɛm aba abɛto Ghana se. Nokure asa. Ya asɛm. Busua panyin de ye fokoso ye Celebration of life. Yes, celebrate Papa no so peace pa. Anka saa de we celebration of life no. Anka obema akoso on peace. Ope how. Ena attraction na onya no so eye ne de. Inti senya obekọ so obi pain no emfa na ho because of peace pa. Onwene ho say these family members no they need closure. They need closure. It's a celebration number here. And a bedroom closure kakra bi say omaye bibi amalumba. Why don't you help them? You help a family. You don't distract and cause pain and damage. That's all he's doing. Pain and damage. And no pen oil. Evil man. They need closure. And they need closure.
They need closure. Omo papa dear na ye no. Omo papa ye see no way. And Kole, ombe battle with these questions forever. Forever. And no dear Bishop, you won't home. Omo mental state, onye home. Sasadi omo ye, ebe bre omo closure kakra. Why don't you just help them? Why help okra set aside no mo nyomo ade. Ne jai san sim hu na wenye sika de nam court ekoye injunction ne de no. How is that going to help? How is that going to help? Oh, Watchinimu, ye be hwe lumba. Ye be mesi ye wie ya de ba no so no. Ye nyina ye be ka bom de na court. Lumba se lumba nye ayifu ajapade o. a Lumba public figure. se lumba ye dia. Enti no tiwa na waye obi ni obi fi asem. Se lumba nye obi fi asem. O ye dia. We move for dia. So unima. Obi out to me ma yes samra wo Ghana de. We move for ye dia. Ye ntra se kura. Ye be pe baby lumba wo hye. Baby amode na kohye. Nana, oh, sorry, but I make them real quick. As Nana make before, they say, until a Busia Penny does what is right now, you will allow gaps to be created to the point say no will have the right to try and figure out what the truth is. Because no crime you say as humans, no, our natural instinct we put is one to search for the truth. and two together. And say if that is not the case, maybe to the baby, I will figure out what the truth is. Nana guy, but also to baby, you will figure out what the truth is. Or also you will figure out what the truth is. And also will have different definition of what the truth is. Until the truth is vindicated, period. Exactly what killed Adelumba? Why the fuss? Why are we allowing the justice system say upside down? All because we are trying. It's not a bit to say I know my no more so as I can see because there is so much gaps in the whole narrative. Maybe sometimes I'm like, wait. Brony likes documentation, evidence, and transparency. That is it. Can't you say 1 + 1 is equals to 2? And some coffee for the beyond the later on the catch him say a 4. Now my dear to say okay because what catch him say for nothing make it 2. My question would be why? I didn't say make it 2. And that is why there is so much restriction, there is so much agitation. If you compare the Ecosono, I will go as high as saying, the Me Too movement, the Black Lives Matters, even women empowerment, it was because a group of people sat down and said, wait a minute, the way of life is screwed up. This is not right. This is not how it's supposed to be. I have a question. That's it. People need to stand up. Me say, sometimes, as year kono ebusua penny omo ebusua mu no, it will give them so much rights, unnecessary rights people will not settle with. So ebusua penny there, you are a facilitator. We did not dream ba nkwala na to adaka okunafo na yese we na yese na wa merge ni nyina together na bia wo akọ na wo de nsa akọsi ayie sa na sa ebusua panyin we a waba waye ne ho commander and chief ya oye niema basa yi de. It's not right. We fail e was so catch us we fail. Hwɛ yie bi akɔyɛ ya junkies na egugugu park so. Lumba junkies na egugugu park so. Wante n'anim de hye n'anim. Ɛno na ɛwɔ so ohu. We fail no njai unnecessary errands na ɔyɛ no. What be that? When a mom closure, just help them. And yes, set yourself aside. No more adie. Obi a invite o baby.
Now poku knows, now cause distraction, now cause torment. You haven't thought of Nkrofo a mental well-being. If this is what is going to give them closure, so be it. Allow them. And get yourself out of the equation. Ah, nipa ti wiase a yempa hotokra o. Asɛm mpe nipa. Oh, ɛha adwene. Abusuapanyin no, he's got too much time on his hands. Too much time. Nanka asɛm wei deɛ, wɔyɛ wo deɛ. Nea ɛbɛka akyire no, ɛmfa wo ho. Nyɛ wo sika na ɔmo de yɛ. Ɛna ɛnyɛ w'asase so na ɔmo kɔyɛ no. Why go and poke your nose? Why? Oh, nipa ha yɛ ho too much. Yɛ ho too much. Aba. Me read the comment section so much. It's so funny. But your comment section for more anu amutimi kasa no. Mo brass red am make say. Asembe ni my me ba drop it. Mo fro na mo make a peace of mind. Mo ma kire nyansa. Forever on say. Asme kan ne kan ye tawiya ye nya yi. Utimu say to see kura wa hai obi kisa de adomba sam Jimmy ne sa gaya jode yi. The friend say de ni dinu kra wode yi we suppose you that say ya to na yi. This wo ka bia wo do mo ye. Oh. We say ye be ko school ye be tuna classroom back. One subject teacher ne be chere. Obiara ne de we better ne nsama say. Na anase o ma ye question say answer mfa ho a. Abi na say ye hu yi. Ensima better public no. Na ye obiara ede na so. From So be a learning style in the same. That is it. A compromise will be near the analytical. It is now to detail. Yeah, so people can't be crying so bad. Only by argue, just leave the person because Ninsen Bill can be out. Put him with will make sense. Instead of the day, no. Why I say Mukasa, so because I need a court, any uncle court. Why? Because when you say be a court on our quarter. Because of previous years in it, official crown a daily BC. NC, a better condition that I go to Ghana. There'll be a time and talk. And then never pass the BC because we should be more. Casabin can jet them, Kabusa Pen and Castle Crana will be or Fasiphobia. I don't know the CNE. Yes, that's a court to need police for one crowd, much more to say, Abusa because the court will need police for no more assassins ever. Let them be as open and Quasasim about police and answer about court or Masom. No, songs or more nipa, or money be a possible BM. If they don't you mean Casamina, no. Some way you do by a bush opinion, and don't just say, I wish I'm going to be taking decision. There be. We are fascinated. Yeah, so it's time there. Ghana, and to the form of this argument by you know. And then, and the Yaba, I think here because I look at what I was here. No, I'm trying to know who they are. Yes, maybe they are in Papa Consa. What do you mean? I'm not going to make one of my banner. Maybe sorry, I remember Bush up and be a mayor. When you come fast, I'll be a make school. When you come fast, be the boy, brother, do say, I am my name, Papa, be a mini, more for being a boy. Say, I watch me. So, as my bar, will be a best or I know, Minamia Bush up and Minam can't see or being can be. No. Yes, as well. So this will be also a boy in Panama and good relationship. Also, Mark Wine, to Canada. You know, I do it. I don't think the court to be an open a cranny pepper, almost a bush penny, a decision what taking a crowd. Providers I do more, so Koyodiano. Okatoma, you know, Abu Sambina, I'm a how. Who provides you prove abandonment security at the other year, they seem to be so quiet. They never how. Anyone will be an influence. Enemy good Lumba legacy be distraction no how a power struggle. Keke. Papa no power.
and a fame no. We know it has Anything. nothing to do with if you have a man lumba legacy. Oh, No. One of us say no. na se mo Abusa so penny Ghana no. 19 fa no na Any no young lady, no one must say Abusa that lumba no. Legacy, one of most say no. Cranty say, you be a solid, any the immediate family answer say, say changes baby now when you're to my pay fra. Oh no, also want to ask you. Ah, say, what do you want to ask here? What do you want to ask here? Well, yeah, Twilight Tech, Ghana, Cafe, who also Ufuturo, would throw us here or say you could not Casamin TY. ye pe kuta la kogu ye kwa so do. Wo de wo de kuta na gwa afefo amoto e de bia frafo ni ase. Na di din se hu. Twilight Tech, William Twilight Tech Abusuafo in me Casana. chiachia Oh, no, mo it's been mo caso. phone. It's been caso. It's winter. Drop it. All I take, Abusuafo drop it. Because abusuafo all mpacho mo te me Casawasia kasa. also was Roha. And yes, if from no being blay, why? Your Becassa no mra. Abusuafo me pa mo cho mo te me kasa. Yet, pa. Okay, me chiachia mo. Edi anopa me wa asem kakra bi ka kire abusuapanyini owusu Kofi owusu bo ahe. Eja owusu e. O fa asi so nana. Me pa cho wa pa wiram fo na wa kogye no. Fiti na no metie wo duro me hwa wo bre. Wa koma munim se nya wa na wa make say decision ya wa make ya wo de asemi ekokot no. Pressure na de ma won ti papa panimo te se wo. De mo adi mo mo ni nko. Sika na wo de ma wo no so hwe ne so mo de be blackmail watch afa sika ne komo mo back. Because wa wo panyi dwene no enya wo pe. Ena no wo kasa nyina otum se pressure gina wo so. And some are working in your pressure, just say ye push you into papa. Dear what if you dream to better my so no mag way out Mrs. Waya Wanana. Etimium a blackmail one manipulate one my hair about you won't yet what mo. But deep inside you know, say you won't know what to say na mono, or moon piano and what to say na mono. Na me dear woman who yaw papa will my Jimmy for. Omo nwini wo mo daache ene wo mo so mo ma wo mo omo nim se no me na wo de ba no ebeka wo mo ne wo masefo se wo manim nyansa ko metu fo se papa omo di kan ayam wo akoye mistake ba ko no apa ba bitina we di emfa wo ho nyijim ti papa bitina wo mama konta prince kwase ampanyini we ene ne nua ba jimifo we wo mo no se wo mo hye wo mo da mo ye ni wo matem wo jimi papa panimu te se wo mo no hye wachi ene o mapia wa coach nyom na akotwe ama wo se wo fu ani mu konti papa wo bedi we mo achi ama one wani mo nyama pepa se wa lose position wa sorry wo be ya mo obusua panyini so nkrofo we nti aba be dia film sa fe bedu brebu respect kra na nka wo no sa nkrofo we nti na respect na botimi dia no pay me afutu ani se papa enka achi ka kire o mo se wuntimi nya adwuma bi ama mo biem ne pa oba bi tena because na mo wa tu na wa wo pe Mame, on for my dear come out, anything I make us on for my dear come out. Because they say no, or would walk with mama. I say, a funu no da ho. And I know the audio no, because on morning almost see a funu in there. Nessa my dear kunim, what would you actually see a funu be abedem? It also can't say, yet appear now, what corner. And can you maybe I was saying kia and kia ye? Enti papa wo betena ho amomo no adi omo bone na sika ni bre ni wotan a wotan lumba etan a wotan wo yete se na na champon wo so benya te se na na champon pa akosia se wa so nyina ye se akosia se wa mbo amani kuna bra bwa nsei ni so papa ni nyina te se na na champon na wo de tan wotan na tan lumba na ade abeso akosia se wa papa twen ho ate na akoso ba fom ma no bedi nkunim celebration of life no so ye be ye ahye awrade animonyam enti twon ho na asem anu no me wo fom ho Mr. Fia Papa bi. yes Nyamish abusuafo. Mo aye bi a eye na mu ntwa so Ghana fo mo aye bi a Samu dolumba o samu tan hwan o samu do hwan mo aye bi a eye. Na ono so wane hwan no no. hwan no Pawasa ya kwa fo be no twafo be no They say me ya yi moderator film. ya ma yale Bodan for be no ya ba hu ka Yesu moja be ka wani. ya ko shini be ma sansanyi kasi fam ko wanu tu se Yesu na moja meja be ka Oho wani. se pada. Fiaba Akobe say utru bu kankan. Wo wu be yare ada ho no abusia panyina sie wo mo no wo. Ebusia for na ebusia panyin no.
Enti ma frempo ma mo nti mi nka say ye yi ye ho afra busua ni mo ana. Ohima Asɛm bibia wɔ ne mmerɛ. Ɛsono sɛdeɛ obia sɛdeɛ nyame si bɔɔ no. Mom yɛmfa wɔ mo saa. Ɛni nyai sɛ na wei mmɛkasa. Ɛna wɔ mutumi kasa anka yɛnyɛ asogyafoɔ nte sɛ ama wɔ mo. Munya abotere na bibia wɔ ne mmerɛ. Wɔ mo ankasa kora nyame bɛkasa ama wɔ mo. Me dem me frɛ sɛ busua nka me ka sɛ mo ntwa me din me nka ho. asɛm fi sɛ abusua mu a nea ɛkɔ so no wobɛsɔre agyina So no. ɔmo a ɔmo hɔ no wɔahu sɛ obɛtumi afa ɔmo so nti na ɔyɛ nea ɔyɛ no But bibia wɔ ne time. Ɛbɛyɛ kakra wo de okogu no. Munya Ah, abotere. wachichire nipa nsa egu n'akyi na wo bɔ ne yam saa den. asa abra ne su nso Me promote good morning. morning Me pese me answer obi wo comment section. Jimmy or Jimmy. Somebody called Jimmy. What where kase? Ye person dwe. Obi o person dwe. Wo kase ma brempoma ne omo keka ho akɔfa abɔnten sofo. Hwan na afa abɔnten sofo? Wo obi anyansa tuutim. Wotumi betena abɔnten. Eye audio ba say obi pese okun obi nti na opam ne de ne bag na you are under the comment section writing that someone don't want peace. We ya asundue. Panyin sa na panyin ye. Panyin sa na panyin ye. Adan nti na mo mpɛ nɔkorɛ saa. Adan nti na mo kyerɛ nkyirima ne nneɛma ɛnyɛ. Mo pɛ sɛ yɛnkasa Ghana yɛ na Nyankopɔn ɛde yɛba awieyɛ mmerɛ mu anaa. Mo nso nneɛma fo so saa. Jimmy, wohwɛ na sɛ yɛ nɔkorɛ ma wakɔ baabi a wopɛ. Mɛmmɛ kɔmɛnte wɔ ha because anyansafo na egu ha. Munya ne Ɔmo kyerɛ yɛ nyansa. Wɔn Amammerɛ koraa no ɛnyɛ saa na yɛyɛ nneɛma. mo ko mu nti. Na ɔba Bible mu nso ɛnyɛ saa na yɛyɛ nneɛma. Panyin wutim bie wa no kasa obi pɛ sɛ okum obi. O pɛ sɛ obi kum obi. Lumba should rest. Ada obi aka Lumba asɛ. Yɛnya kan Lumba asɛm o. Yɛnya kan Lumba asɛm. Asɛm a meka no momfa nto mo tirim. Mesi moment yɛ yɛbɛyɛ yi news conference sɛ yɛ busuampanyin nkɔkyerɛ baabi a Lumba ɛda no. Na ɔperega yɛsi wɔ da a wɔnna koraa. Saa so na abusuapanyin so yɛm hyehye no. Ɛho entertainment no. Wo abusuapanyin nsumi akɔ gyina Lumba radio, Lumba FM. Ɛne Collins sɛ an obi ntumi nkɔyɛ yi. Wadam wo yɛ busuani. Yɛ yu sɛ abusuapanyin ɔnkɔ na ɔwɔ abusua no mu. Ɔnkɔ na ɔwɔ abusua no mu. Adan nti na mo mpɛ nɔkorɛ saa. ɔmo right so ɔmo yɛ yie no ɔmo a na ɔmo yɛ no ne yere ne nuanom no ɛna ne yɛfa they have a right nti ɛno na ɔmo yɛ Wo chinchin nipa nsa akɔgye na japadeɛ. Wo te hɔ sɛ wo de wuwu a wo japadeɛ yɛ ɔyere na ɔma deɛ wo pa na abɛma abusua bi. Na aka sɛ ɔmo nkasa a na saa ɔmo nkasa a nti ɔmo ka sɛ wonim ntɔkwa ko a Nyankopɔn nko bi ma nti na ɔmo nim ko amanfo na ɛkoma ɔmo no. Ɔmo nim ko nti amanfo bɛko ama ɔmo. What the comment section where it say you don't want peace. Na wo time a yasoma bɛpem sɛ bra sɛ yɛbɛgya mu saa deɛ ho a ne yɛka kyerɛ sɛ pɛsɛ yɛda wanya. Abusuafo metumi akakakra. Abusuafo gabi yɛnna wɔ hɔ maame yɛnna Dekem. We de mama ka akɛnkyɛ abusuafo ni. Abusuafo ni to park yi. Ɛnyɛ nkwa na ayɛ abusuafo ni wɔ Ghana ho. Afɛ de yabrew. Na mo a mote comment section abɔdanfo agyimifoɔ bi na mo ba na mo bɛtwerɛtwerɛ. Mo asɛm no. Yɛmpɛ peace a for be peace obi afrɛ ha. Ada na mo yɛ nyaatwom saa. Wuni no se. Una nkɔmɔ bɔ bra na yɛdi wei sɛ di wo maame anka bɛyɛ wo de. Ka wa bɛtwerɛtwerɛ nkwasi asɛm saa. Enti na mo rough Ghana boys ni girls amabato. Enti na mo rough no. Go too soon. Mo nkwasi asɛm sei ne mo asɛm ne mo mfiri mo asɛm sei. Ɛno enti na mo wu ntam. Ada na Ghana for mo nka nɔkorɛ. Nɔkorɛ mo nka de mo sɔre a mo se Ghana yɛ Christopher man. Wo bɔne a mo di jo sɛ da bia
na tanka car na akɔhwe ase na egya atom na nipa asisi na plane titi gu na wei sisi yɛ kɔtɔ tomato kɛkɛ kora hwɛ deɛ akɔsie bɔne na mu di no ɛno ka kyerɛ mo sɛ munya abɔne no na moma nɔkorɛ no adi na maame akɔsua sɛ waa wonya ne nkunimdie anyɛ saa a asomdwe mma ghana moyɛ nipa bɔnefoɔ wobɛkɔ so abrɛ wo a wobɛtwerɛ nkwakyerɛ comment bia no sɛ wowɔ nnua baa a ɔpega ba ne fie times 10 ɔba bɛtena wo fie woyɛ bɛrima nso a the same thing bɛto times 10 moyɛ nipa bɔnefoɔ awudifoɔ obviously God forbid. kwasiafoɔ yɛka sɛ ɔpega mmra mo hɔ a mo sɛ god forbid motuo so no mapampa so obi de ɛmfa ni no kyɛ sɛ maame ne nkasa nti mo asu kɔdo mu a momɔ brada monim drug boɔ mohu cement boɔ mosɔre na mosɔ camera na modidi n'atam motwa mo akɔ na mokɔ mo baabi a yɛka yɛ asɛm yɛmfrɛ wɔ ha na wobɛtwɛtwɛ nkwasea comment sɛ yɛmpɛ asomdwie hɔna de problem wei baeɛ abusua panyin na kɔtwerɛ letter ɛde ma maame akɔsua sɛ wɔ a ɔno akɔtena tv so sɛ ɔno deɛ ɔmpɛ ne ho asɛm no na ɔkɔtwerɛ maa no sɛ ayie no mpo ma ne ba bia na ne mma no na wakɔnsida ɔmo nti na ɔma no aba bi what a nonsense ɔka sɛ ɔno no aburokyire no wɔ ahotutuo nti yɛka sɛ ɔnkɔkora wɔnkɔ akɔsua sɛ wɔna sɛbisɛbi mprɛduasa wɔn de wagyimie nti wɔnkɔtena wɔ mu na wɔnyɛ adwuma fa mɛhwɛ kɔgye fo su na wɔne ne nyɛ agyapadeɛ nneɛmfa nkɔma baby mama lumba si bia ma na compensate ɔne n'abusua nti ɔmo nkɔtena ɔmo deɛ nyɛ ɔmo ani na brade a anka ɔbɛba bɛka sɛ ɔbɛsan bɛpɛ agyapadeɛ ne nsa aka ne deɛ awie maame akɔsua sɛ wanne ɔdɔ buroni bi o whatever they call her no wɔne ne biribiara kyɛ mpa biara agyapadeɛ no nyinaa yɛ kɔgye fo su ɔne ne yere dua nti maame no nya ne 50% wie a deɛ aka no so yɛkyɛ ma ɔne ne ma ɔdɔ buroni no papa na compensate no maame no ne biribiara ɔne ne kyɛ nti abusuapanyin hu deɛ woyɛ no ɛnyɛ ehu o yɛabrɛw na yɛate abrɛ nso wotumi nyɛ obi afɔko obi wo ne ba tete ne papa tete ne maame tete na bɔ no ka ɛdina kɔ school obenyin na sɛ nyame to ne nsa frɛ na yɛsi abusuapanyin wabɛgye abɔ so wasi asɛm ne mmu asɛm wei ɛnyɛ Ghana asɛm wei wate bi da aburokyire obi kuru wu a ɔba ne na ɔwɔ so tumi Ghana nko ana yɛ nkwasi amammerɛ bi a wɔn de yɛ yi sɛ ɛna abusuapanyin ade na moma yɛ ho ntɔ yɛ Ghana hɔ sa yɛte aburokyire yɛba Ghana yɛtɔ asase a na mo agye yɛn nsam yɛyɛ biribi a na mo ayɛ sɛ yɛ deɛ yɛnyɛ Ghana foɔ maame akutu sɛ wa wɔnyɛ Ghana ni asamoagyan nyɛ de same thing na so no ɛyɛ de nti na asamoagyan deɛ mo gye na agyapadeɛ nyina maa no na maame akutu sɛ wa deɛ ɛnea mo ka kyerɛ sɛ ɔdɔ buroni na agyapadeɛ no yɛ ne deɛ hyie no ma ade na mo yɛ nya atwom saa sɛdeɛ mo bɛyɛ a modi agyapadeɛ bɛma ɔdɔ buroni no ma kyinkyim ne nsa agye nti na mo yɛ saa no obia ne hɔ obɛnya agyapadeɛ no mu baako koraa maame no bɛgye na agyapadeɛ nyina mo so mo nte ase a yɛne mo atwea kɔfem sɛ bɛte sɛ tɛm ade na moyɛ nipa bɔnefoɔ saa monka nɔkorɛ nti na mpanyinfoɔ mo bɛwuwu a na moanyanya stroke na mo nsa baako ne mo nan baako montumi nante bɔne na mudi no yɛde ɔman hyɛ mo nsa sɛ monkyekyere ɔman no moakyɛ sika no afa yɛkɔ twɛmbotie so yɛ agyapadeɛ a ne yɛba fie so a ɛno so mpɛ sɛ mo sa gyinti yɛm sa ɛsa agye ɛnyɛ adwuma nnɛ ɛnyɛ adwuma kyɛm abusuafoɔ meda mo ase nyame nhyira mo ma obi nso nkasa bi maame a wobɛkasa yi wokasa yi koraa tumi anya ne me Yane dada na ne kasa na enya ne wo. Nana Kosia. Nikasa tumi anya mbra ha ye na ha nti wada kɔpɛ ba bi ba nya agre ni yeti moderator free so moderator de so obi kan nsɛm na wo mpɛ wa ase wa wotumi mute no wo so de obi ye mute obi ana ye o ya Nana Kosia try na ye na ade no ɛwɔ so na try na me to check we minya ayi bi o wonye sen ade wo ye dadada nitim sɛ me nim san wo de me ye but you say me eni so on sa me wo de try na me try na me ɛna mehwɛ yi eni so ɛno an sɛ 10 of macro microchip voice what do you check here ya the phone oh really eni so also open na na se me na Nana Kosia baby a me wo no ade aso I mean that na nti open rem tati na say rem na me hade nya pasi sampi na san web na na gaga no na na de ona o
Me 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 ma me do. ba go pe. Why you say me da? Me na nka me mano den. Mama nie, Me wa me time mama me do nie. den. Mama obi esie ni o. Ama bunzu. Mehu Ana ma ama so sa na de ma wo ka se mehu. Ama mehu. ha Mehu me bu say. bra no kra o ha se si a bra no se manya ne no. Ye ni ambre papa bra ye ni ambre gana po ya me ni ambre. On be so mo di esi kan e gana kan ya se ya nti ase. Na se no Because wo bo da mo ne ni nam. you see no at a rim. Ah okay you papa. Hey, Ama, Bra. Yay. Ama Bush, and Good morning. yeah, okay. Number what to say? Boko, what's that? Yo. Ye ka ye ko ye ba ye ka ayi ade no so ewo ye na ho a me na na bu besa asantefo a mu kiri mu nuanom da ache mu bebre Nyamba inti sa check. Why? Ba ko be bu. wo asam na ekoba ni nyina no ne kase dodo nyina firi ye nia ye manhia ho Dabi. Anu mi bo radio station bi. me Yekasi. say mame enye Enu wo. tinye Me me ma say. ye mojuani awa himfie hoda enen na me obi abeware me ba abrotiri ha me say The flower ni say. o say What they say? Ohima. efra me amabozu Hey, ya ne mi ne mo. Aba wo What nsi. Ma what ne. the ai amabo? me se ne kasie ni nyina ye koba ye bre nyinara efiri ahimfie ho O na papa ene number na fodo nkrofo ni bi nana. media men coming crop for asem media asem a me kan say ni nyina ne kasie nyina fira ahemfie ho ekoba nyina numba wanka no kore no a na wodede nkrofo ka eka no a na wode wo mu no Ana no de eka ne ka. Why? ei uye de kaka say comfort call Hmm. enti saka no opriga no yede nasi animu o enna ye pese ye je isle gondai no na Enu omu de pe baby ohima. man Dia wo kan ye no kra de na so wo mu abregu. Because wo ba bi din da so bia wontime nye ene wo aha sana beginning no no omu nim se oba bi din da so ti ase. enti wo mu pria ma oba ayi priga abaye yire na obaye yire ni wia na kire se wotimi akrem ho se ni matimoria On home dia ni anya maso. Wo mu timi wo mu na yaje ɛda na tɔn akyɛ wɔ kana ma wo mo oh. mesi tɛpa hene hyɛ aseɛ me na meka kyerɛ wo Oh, we dey wo ba ti ba wa ha nka wo ji information ni ko ye ho adwuma. yo enti sɛ ɛkɔba nyinaa no ɛyɛ ka na naka wɔ mu nim sɛ akɔsoɛ sɛ wɔabɛsɔ ka ne mu ɛna akɔsoɛ sɛ wabrɛ ɛkatua wɔ numba ho enti wɔntua bio ti Na no de wansɔ kama. ka ne mu Ti che say. ɛka ne deɛ na dɔɔso Hmm. enti pra wɔn mo pra nyinaa no wɔn mo pra manka ababaawa na gye dan no na nka wɔn mo apɛ baabi amena tena ne yɛatɔ ne dan na kyɛ atete yɛ ka me na meka kyerɛw And your own body. We dey new information. Me fan ko ba ti wa hoy. o dabi a mede ma ɔbaa ti wa wokan wɔ se backdoor dabi a mede ma ɔbaa ti wa dabi a mede ma asante koe mede ma ayi yɛfrɛ ne sɛ to be a guy ɛka no ɛda hɔ no nti na akɔsoɛ sɛ wa ho ayɛ ahinsaa no ɛnyɛ bibia akɔsoɛ sɛ wa wɔnyɛ wɔ bi ahwee akɔsoɛ sɛ wa wɔni wɔ bi aka wɔntumi nsɔ saa ɛka no mu ante ama yi mepakyɛ metumi abu sɛ wasɛm kakra abisa me baba yɛmfa no sɛ ɛka no wɔ hɔ na saa nkurɔfoɔ no a papa no de wɔn kaeɛ sɛ nka ɔtua wɔntuaeɛ no wɔmatumi ayi wɔn anim sɛ wɔde ɛka na nka bi a because sɛ nka obi firi na wɔde ka deɛ a nka ɛkɔ abusuafoɔ hɔ titiri saa abusua panyin hɔ nkakɔ anaasɛ nipa abusuapanin bɛn no hɔ ma hɔ yɛ abusua na no nka ho ɔno sɛ mo ayɛ daa ka but wontumi ɛmfa akyerɛ ne ɔba bi a yɛsɛ yɛ ne yere o sɛ yɛ ne dua yɛ o sɛ wogye ne die sɛ yɛwo ne ne kɔyɛ akɔhyɛ baabi ayɛ saa nhyehyɛeɛ no ɛnyɛ adwuma no ɛnyɛ adwuma akyena ɛti saa nipa no a ɔno ɔfiri sɛ
aka kabisa wo hono no omre ni mu no me ka Sanu na se wo mutimi ma ni mu no. Anu na wo mutimi nyi ni mu ka se. Ani pass mesi de me kataku anasempo a. Enti abusuafo anasa ne yere no. nye ka no na se ka bie ni wo sa no Ade bi wo ho. Bra o me mu say tio bra ye bra o the sister ye ni nyina free ye da ye na ye ni free ye nyina. say obi free ma ye say wo do ka miente say wo so wo de ne ka me yente so ati Ananya ase ye ya ayi friend is abusuapani na se wa ye wo buka no wo timi si obi a obedi number de. Papa wuli na wo asɛm yi a wokan ma na mesiro me ntwawa no asɛm yi a wokan ho apa na wo fi sɛ wo betumi asɔre afiri mpanimfoɔ te bia mu aba sɛ na lumba de meka Enu ne ɛnyɛ asam bia na no. bi aba bɛyɛ Enu ana ne obi asam tumi no wo mutimi nye ni mu no. papa wuli wo de me bisa wasɛm ne nua bɛyɛ ma sɛ wu bia dada ma to ase onti na se wo ye panyin na se onti me de ani twa so ba me nkofa koti kwa be se ani ani pa na ye Aha. onye Enu yere na no se ye ka kwa di yere na bobetia. mo yi Mu no de de mo wo de bia bitumi me ye dai ye Mutie, de adwen biti no mutie, enu na ayi Mahama ma speech bi se ne uto asase a ye sin sakase se asase we nya wo dia ensakase bia ni soro ho enti so obi gi wade a eni nipa krontwea kosi ase ensakase bia ni ho ono na ye president a ye ensakase obetim no ono so ne nsa nimu bi one with their nature no me say ekano and I go back to a beginning no ko board that's spaghetti Ma bonsu. yeah Mpacho. Sɛ ka wɔ hɔ deɛ na kyerɛ sɛ ɔmo kasa ɔmo wɔ ka no ɔmo anyɛ fɛ nyɛ saa na ɛyɛ ayie. Sɛ wokɔta obi akyi ka sɛ ɛka wɔ hɔ nti wopɛ sɛ wota obi akyi gye wo sika ɛnyɛ fɛ because amammerɛ kwan so no woyɛ ayie na sɛ ɔmo wie a na ɔmo bisa sɛ ka wɔ hɔ patwa wate asɛm nti I wɔn na Matese pa Matese aha me me obiara yefati minim wonum nyina ha sese ɛyɛ busuapani no ye awie ni wie ye a we so wo buka na eka awie na yeka na otimi si odi adini otimi gina ho ka se abusuapɛni ayere na ɔyɛ yɛ ɔno yɛ ka sɛ okosie no onya nya yɛ ebia koraa ɔbɛsan abɛyɛ yi foforɔ nti sɛ panyin bi de ne nsa kɔhyɛ asɛ na ɔyɛ saa nneɛma no deɛ a na mpanyinfo a wɔdi yɛn ni no ɛnyɛ nneɛma pa na wɔrekyerɛ yɛn anu ɛnyɛ no nneɛma pa yeah kyerɛ because sɛ entasu mu anu ɛnyɛ no nneɛma pa kyerɛ sɛ wontumi nkɔtɔ obi akyi ɛnka sɛ an asomasi de mɛka nti meetaa n'akyi na magye agyapadeɛ gya other side no ɔno ɔbɛtena ase ma ne kunu anim agu ase nipa na ɔte ho no ɔkɔfa ba na wayɛ nti na afei na wawu awie a ɔbɛyɛ dɛn ɔbɛgu n'anim ase nti abusuapanyin no na amfa n'adwen anyɛ adwuma wamfa n'adwen anyɛ adwuma ɛyɛ sɛ ɔdwen sɛ nkyirima nti because wɔfa aseɛ no anammɔn bi a obetu no ɔmo nso ɔmo hwɛ bàtà ɔte aseɛ Matese anammɔn bi pa a obetu no because obi wɔ hɔ a ɔyɛ concerned about everything ɔno ne deɛ ne sɛ so ɔsteady nneɛma ensem aha wo ahemfie ho no sister ha me matra ahemfie ma ye mojoani akwala da matra ahemfie minim de ekọ yo mu ye wo mu kululu nu a ye nkola ye ne namase ye sumo hema ye kọ banyina ye nim secret ni nyina na wo ye de keka wanya asam kura de akọ ahemfie no mojo ahenkwafo no ewo ho no sika ye beji wo no ɔyema ɛyɛ efie bia mɛnsa wɔ mu mesrɛw ɛyɛ bye bye nana yɛ ama yɛ nkasa nana me ma wo nka nana yɛ ama yɛ ɛyɛ wo nkasa nka kakra no atwa ah so ɛnneɛma ɛdeɛ mumma no a ya ɛkɔ no ɛnyɛ enu tira sante for ah da bia nana no nyɛ ye ka no kure no yɛnka ne asam kuro no sɛn no kure da ho sɛ na meka munyi deɛ ani mu yɛka no ɔkasa korɛ paa dɛ yɛ na ɛyɛ ɛma abusuapanyin nti a wɔtwi fa so na na kabusu apɛde wɔtwi ntie na faafoɔ otwi faaso no ɛdeɛ bɛ na ka mo nana woka o ahemfofoɔ no a ahemfo no mugyina hɔ no wɔn a wɔ wɔbu mo tumi anim tia no ɛsene ɛdeɛ bɛ na wɔ sɛ ka mo yɛ deɛ wokan yɛ different ɛsen nsɛm a wɔsa akaka ho no sɛ ɛyi secret nneɛma a wɔn yɛ ah nti nneɛma a yɛkɔ yi nyɛ tight yɛ a ɛyɛ ntumi ntumi nsɔ deɛ
Eh? Ai mutimi nka hwee. You be some badamu wa himfi a mutimi bogu say mo fa kokoto. Ye fa kokoto enim se kokoto ho na ye de ba himfi ho. Sit inside there wo keka no na me de me no. Ebe tiatia am say jade wo keka no. Me ni di wate. Ebe keka Na kan. me ni de watem. Na Oh, nsa wo mommy, muti. mama, dear, Mame mame bosune na na munya Aye, botre mama, munya and your botre boko. mpedifo munya botre Nsa wo muti asante fo abakɔbɛdɛ ye dɛ ye nane asemunka. Ye nana ma No, pa munka. yeah, nana Enya nana kozua ayi nana kinchasi a kozua woti soyi. Kinchasi a woti soyi. Wonu aketwa ya yesi wa fomo abai. Efa hu so wo wa himfie hon. Nye na nra ya chi na tumi. Ada na asante yeah, fo mo Johnny, ka your no mommy kore. bill. Pacho, you're releasing on investigation. ɛkora ba pase yɛ wo matu Oh, anamo yes, yeah, Ah, that's ekwa it. se ya chi no. Yes, Ah, yes, I know dear. bye bye Yes, bye bye. yes. One minute kura se ya I, chen. ɔnsɛ correct. nane nana Eniyama ɔnsɛ na ya. nana kozua Yeah. sɛbi moyɛ mpanimfoɔ yi yɛde nanom ame ate aseɛ sɛ anaa menhyɛ ame ate aseɛ sɛ nsɛm bi wɔ titiri ahensɛm ɛne bi nsase bi wɔ hɔ nom a ɔmpere sɛ bɛkɔ kɔɔto mo anahwɛ na ɔmo yɛ dɛ ɔmo siesie so ate aseɛ because of sɛ fa yɛamammerɛ nsɛm ho ebi asɛm a ɔmo ntumi nsiesie bi a obi akɔwie obi adeɛ criminal case bi ne bi ɔmo mpɛ sɛ ɔmo bɛyɛ dɛ ɔmo bɛsum na ne deɛ ɛnyɛ aban asɛm ba deɛ fa yɛamammerɛ nsɛm ho deɛ ɛnkɛda ɔmo abɛm titiri asantemɛm mu enti sɛ ka ɔmo tumi de saa asɛm no ka ho ne etu mpanimfoɔ no yɛ sɛ yɛ sure sɛ manso bebree a efi abusua bi mu na sika nim na obi firi mu a ɛyɛ kɔɔto asɛm no nyinaa no kana na mbɛtumi ama saa ne mo nyinaa to yɛ dɛ etwa because saa ne mo yɛ kɔ so ama ɛsɛe nkwadaa bebree Oh, say because obi bɛwu when well, and say media me no me nyɛ me ka bia ma ahemfi anaasɛ bibisa. Ɛberɛ a wɔn de kɔɔ ayi hɔ ɔhene no hɔ na no. na nyɛ hɔ na yɛka wo deɛ mfa hɔ deɛ no nto nkyɛn na na nyɛ hɔ na mɛka Okay. mese yɛwɔ nsɛm bebree asisi wɔ yɛaka aman mu titiri a ɛhyɛ yɛ nana ase ɛberɛ aso sɛ sɛ ɔmo adwene nii so a ɔmo antwe ɔmo adwene kɔ hɔ na ɛdi nnipa bebree nya ɔn sɛ ɛno nti na nana baa wɔ sɛ wɔyɛ otumfo education fund ade nti a because papa bi ewu ama n'aka ne yere ne ne ma ebi a ɔyɛ biribi adeɛ a nkɔbaa no betumi ahwɛ so de ahwɛ ne ma no a akɔyɛ Abusuaje. ma nso ama abusua agye maame no nso wɔ mma wɔn bɛkɔ sukuu nana mpɛ sɛ saa nkwa no bɛyɛ bɛɛ de ama akaman mu anaa society nti nana fa to ne ho so ɛyɛ saa deɛ ma no eti ɛdeɛ nti na ma saa nkwa no sɛbi sɛ mmarima na de wɔn bɛɛ wiase mmaa ne mmarima na wɔyɛ edu fi sɛ nka nanamo afa no sɛ saa social welfare foɔ nsɛ nsɛm bebree na ɛkɔ so sɛ obi bɛwo na obi bɛwo na ɔnhwɛ ne ba ne adade no saa nsɛm yi nyinaa nka yɛyi firi hɔ na ɛkɔ ahemfie ɛna ɛba yɛtwi wɔ anim ne yɛyɛ wo si a nana meyɛ sure sɛ nka ɛtoɔ bi twa Okay. papapapapapa nti ɛfiri hɔ a Okay. woyɛ aberanteɛ no akɔ ɔbaa bi ho a wobɛhwɛ yie Mebo ɔn sɛ yɛ a yɛgyina hɔ na yɛaka sɛ ebi a ahemfo nsɛm bi kɔ so wɔn ntee ne adeade. Ɛnyɛ sɛ wɔn ntee o asɛm a wɔenum ɛde kɔɔɛ no. Oh, wɔhene no. Na ma ɔmo nana ka tie o ɛm sɛ wode w'adwene kɔ hɔ a deɛ ɛka no nyinam sɛ wobɛgye mistake mɛka asɛm bi mɛka asɛm bi nya ɔn abotire sɛ ade bi wɔ hɔ yɛtu ho anammɔ a ɛnka saa adeɛ wei okay no mese nkanya afei na me nananom ba deɛ na bɛfrɛ mekyerɛ no koraa meba Mhm. me deɛ a mekyerɛ no ɛnyɛ wɔ ɛno a akɔ so a ɛno deɛ awie wɔn a anyɛ writing but ne nyinaa firi abusua panyin so na wɔn ama saa adeɛ no ama because wɔn kɔɛ no wɔn sɛte committee sɛ yɛde sika bi akɔgu yɛde sika bi ato hɔnom for ayie no nti nka mu obiara mfa ne nsa nka ɛna ayi abusua panyin de ne nsa kɔkaa ɛno nana nti Abusua mate wase pani o mu ɛnti na mo. mekyerɛ sɛ meba nana nyaabotire deɛ meka ɔka no asɛm tie o nana ɛhɔ wode nom hɔ kɔ nkora akora wode wobɛyera yɛnyi tie firi o hɔ wode hɔ kɔ a wobɛyera yɛ asɛm a yɛka no ɛpɔ ɛpɛ sɛ yɛsi no sɛ Abusua sɛ yɛ pani ni nananom obi anka hyenkyerɛ no. Tinya ɔn kwasɛ sɛ sɛ ma no tete obedi. a nane meba sɛ nka yɛ nananom no ɔho ɛnka yɛwɔ baabi a ɛwɔ hɔ sɛ bɛrima bi tɔ na nka awale mu sɛ nsɛm bi sei na ɛyɛyɛ a yɛn nyinaa wɔ baabi a yɛde kɔ meba o ɛdika wei no koraa no nka ɛnyɛ mma nson sɛ wol ebi bɛkɔ nyaabotire court metie ɛna ebi masɛm a ɛbɛyɛ meka sei yi anaasɛ bi a obi bɛka ntam ansa no bi a yɛakyerɛ sɛ afɔ nkɔka ho asɛm na ɔmatoto ɛnka oh nana meka asɛm na wode ma me ayi chance na menka asɛm deɛ moka nyinaa ɛwɔ hɔ wahu ahemfie yɛwɔ baabi so wɔ hɔnom a sɛ obi yɛ obi a ɛno nso wotumi ɛhɔ na ɛdi asɛm ɔhema side hɔ
enti sɛ wopɛ sɛ woyɛ complain a ɛhɔ na wokɔ complain na yɛfrɛ nkurɔfoɔ a wo ne wɔn ɛdidi asɛm no na ɛhɔ na wɔn bɛka asɛm no ɛhɔ na yɛbɛbua wo fɔ na hemfa na dede wo nkɔla bi wɔ baabi wɔn yɛ didi kakra mu yɛ a mo nto mo ho ɛhɔnom na yɛfrɛ na yɛaka asɛm mikɔɔ n'ano yi a obi sɛ obesi Abo mpacho mute ho. obi sɛ asɛ obesi dan yɛsi meme wall so me ne ne hyɛ wall mede kɔkɛɛ me anyɛ yie obi baako kaa me ho na yɛkɔfrɛ nipa na wɔne me dele no yɛkɔ yɛdi asɛm no yɛka koraa na abɛba ne wobɛnya abɔ but yɛbɛdi asɛm no so ama yɛde yie na ayɛ dɛ ato yie so kyerɛ sɛ na mea no me tam no koraa ɛsua nso mefa m'ani meyɛ okay meyɛ satisfied nti no sɛ te sɛ deɛ yɛkɔyɛ meeting yi a yɛde gyina abɔnten ɛkaa sɛ yɛwura nana sɛ ɛtu wadaworo ka bi ma yɛ woka a waka no wɔ hɔ deɛ sɛ mennim kwankora nana sɛ ɛtu bɛte saa asɛm na wɔbɛka bi ama wo asɛm no sɛ asɛm bi a wopɛ sɛ wode kɔ ahemfie na yɛde fa mmara so yie ɛka no wopɛ sɛ wode kɔ ahemfie na yɛde fa mmara so yie ɛka no wei no msom de kɔ ne ɔhene kɔ the way nneɛma si kɔ yɛ no mfii sɛ wɔhene bi a ne nsa kɔka na ntwa yie sɛ wopɛ sɛ woka asɛm a yɛwɔ baabi ayi a wobɛkɔ na wode akɔto wɔn anim a wɔn yɛbɛtwerɛtwerɛ estate ne yɛakyagye mu mmienu nyinaa na wɔma starte asɛm no si yɛfrɛ nipa no koraa no wama yɛde apolisifoɔ ɛyɛ dɛ ɛkɔfrɛ wɔn mo nti yɛwɔ bia right way a wɔn de yɛ nneɛma wɔ hɔ nyɛ sɛ yɛto ma a wɔn ade kɔwura wo fie a wɔkeka nsɛm no a nkɔyɛ yie no na kyerɛ sɛ wɔn ɛnni asɛm yie wɔ hɔ wɔn di asɛm papa obiara nyɛ sɛ yɛwɔ ɔkɛseɛ yɛwɔ ɔketewa obiara sɛbesɛbe ɛneɛ sɛsɛ kura deɛ awezafoɔ yi deɛ ɛhɔ koraa na wɔn di wɔn asɛm ɛyɛ ɔhema session hɔ nana me mpacho de o kan sa na te de a ebra so se dawuro no em sa mafo bebre nya dai enim wote ase de o kan ti de dwuma bia na nana me bo entina so ta so obi aba na oba be kan no na wo ye de wo tre tre na yewura beboa me yemfa kwa nya saa kwa no so na ye de kwa ahemfie e de ama nana ana me kire wo se nana ana me kire wo se on se sa atima wo kan so do ni ato atem bia manfo be kan sa asem no wo social media yi so adentia because wo munnim say bibi wo ho a wa himfi a itimi di sa na no enti nana ese dawuro na ye dey ese mu ye den say ye won sem bi ti say nana tie beba sab brempoma so wa ba se ti a ene opese wo di asem no nasem no ekọ ahemfi a ye wo ba bi ete say ayi ana me kire say na say no wonnim on say bia no wonnim o nti na me kire say ade bi wo ho a nese wo ho a nese obi ne mu a ese se tembe ye bo hu dawuro se enu nti na nana ne nkra bata ne dɔɔso no on se ti se de fekuru bia no ɛwɔ fekuru bia wo do da no enokre ebi ni ko se fekuru bia wa de da no de a nana nam se se no mama hini na ye de akoso omo pɛ sɛ improvement ye bom omo ye ɛyɛ fɛ na emumu no omo dwumadie no ɛbra so se omo kyirikyiri na manfo ye de ɛte ase ejino enya asem bia na wo sɔre bia betimi na kɔ police station na bia police ni akɔ ka kyerɛ wo sɛ kɔtɔ paper brɛ me na me twɛ sɛ na wɔ na nani hɔ enso sa hemfo no twahia yɛ enti asɛm ni ayɛ kɛ enti no na ne ma bi wɔ na France sɛ ne ma ne bi wɔ hɔ na nka kora na nokora ana nipa enti na yɛ ni abrɛ yɛ kan sɛ edu stage bia akɔ sɛ president wɔ hɔ nana akɔ sɛ president wɔ hɔ nana tie nana tie akɔ sɛ president wɔ hɔ ana wama ministers ana wama sector CEOs ni adade nyinaa obi a wona dwuma ɔyɛ dɛ ɔyɛ enti ebra so sɛ sankrofo na ɔmo deda fuku na no yɛma obi ehu adwuma ɔyɛ dɛ ɔyɛ wɔ fuku ɔda no enti sɛ wo fuku bi mu na sɛ adwuma bi asɛm bi si a wode dwumadie hyɛ wakɔla na sɛ wɔnyɛ adwuma no na sɛ wɔanyɛ adwuma no sɛdeɛ wo no wobɛhu sɛ wɔyɛ w'adwuma tira wɔna mu yie na wɔanya wo ba wo misa ne hwee that is it ejira na koso ya ne dia amanfo ka no mo show ya no mebo
dia wo mo kan oba ya wo ofre wo mo wo mo ko ho nom no wo ya yi abusua panyin di ko ya wo hini ka kire wo mo plane fa se emma mpanimfo ɛna ɛka fi atem afei mu saa wo ɔhene a ɛwɔ mukurom wo mo amukurom no mo na mo yɛ ahemfo mo ne wo paako so hene nkosie tie na wo ne wo mpanimfo ɛntena ase ɛnka ho asɛm ɛno so wɔn saa anyɛ dɛ na sɛ osoma wo bi a wo twɛn sɛ wɔde mu ya bɛbrɛ na sɛ mo de na nyɛ na me ka kyerɛ we wɔn de kɔ yɛ no ya na wo ka ye da bia ya kasa na wo sign it na wo sign it na yɛ frɛ wo no korɛ ka ɛyɛ me yɛ mo ntwa so na me mpɛ kasa bia mabrɛ okay na wo de ka ni na ne sɛ ɛnyɛ sɛ de ɔka no yɛ no nya adwen yɛ no yɛ adwen na emu dwuma bia no da wi a yɛ hwehwɛ no nyɛ sa de yɛ dɛ yɛ hu no me ti say na watch mine wo ho na me de asama gya watch mine hwefia na me ba ye na still ɛda ho wo ho a nya watch mine me bisa na sɛ ya de wo bu sɛ wɔkyema ase ne wo frɛ nkrɔfoɔ ne ba na ɔka kyerɛ mo sɛ monkɔ fie nkɔsiesie na ɔhene wɔ mu fie wɔ no ma ɛno so wɔn sɛnturu kan kyesi bie wa na ade wɔ mrɛ nana ɛyɛ mu ntɔ say no dabi me bisa question pa so nti say no omo call yo omo ntimi answer omo betimi asan yakɔ back thank you ɛne na me kyerɛ wo sɛ tabrem pɔma mo pa yɛ ahemfie mom ɔhema side hɔ ɛne yɛdi nsɛm paa wote aseɛ wɔhema side hɔ ne yɛdi asɛm kɔ yɛ ahemafo ne ahemfo ne tete hɔ na boy bi wɔ hɔ nom na wɔtwerɛtwerɛ wɔ num asɛm a ni ama ada sɛ nipa no wo ba fa ne bra so ho enti ni ada no wo ba no wo baba bɛfa wo mu no na mo de akɔfa nipa no na wo de ne kɔ ahemfie hɔ enti yɛbɛfrɛ mu case no ti yɛfrɛ mu mienu nyinaa mo ka we ka ne deɛ we ka wia na we so aka ne deɛ na o mo tie mu ti o mu wia na mo ye ansa na bɛto aso no wo giri sɛ enka ya ka mɛmo no na sɛ yɛ bi ba na mente me ho abusua bi kro bi sɛ mente me ho ase a ɛho hia sɛ nka bɛkɔ kɔ sɛ obi kɔpɛ injection ne bom na nanom na timi di om na si ɛso sɛ yɛmpene me yɛnkusie emu no gye sɛ bi a abusua no ensem obi a no ya ka ma asomdua ba ansa na mo yɛ because baabi a mbesie nipa no ya sa so na yɛ de ɛwɔ thank you wutie papa isa sɛ bɛkɔ kɔ yɛ wo ka bia no me nka sɛ ɛnyɛ no kuro na already no entino yɛ kyerɛ sɛ sese no ɛbran so sɛ yɛ wɔ nsɛm bi wɔ hɔ a ɛde a yɛ mamlɛ adeɛ ne deɛ yes yɛ wo bia so yɛ kogu sa wɔ ne na so na yato so kura no yɛ bie so ama abusua ni nyinaa hu sɛ yato na no so yɛ gu nsa sɛ no ba hemfa ne yɛ kogu nsa ɛbie ne na so yɛ pɛsɛ mbisa na asɛm baako na sɛ nyina na mepaakyɛ o baabi esie da de lumba wonim baabi esie da de lumba ide me yɛ de ko hu baabi esie da de lumba ɛne enti si a na wonim baabi esie da de lumba yɛ nyina yɛ support sɛ de bɛyɛ ne ma ɛbɛkɔ yi enti kɔba sɛ yɛ nananom a yɛnim sɛ ɛkwan yɛ fa so yɛ yi ɛne kwan yɛ fa so esie nipa amamra na sɛ ɛnyɛ yɛ nanamrɛ media we ya mubusa me no obi a firi ni kurom obi a wɔ ne busuafo yi ba sɛ obi a wɔ ne busuafo sa na tie di mbese ni sɛ wonim sɛ nana sɛ wonim sɛ busuafo ni mo dam me bo mame nka asɛm kakra sese no wo de yɛmfa de yɛ keka nyinaa nana me musa akwasi ne nwie yo okay me tie papa sɛ wonim sɛ obi wu a waka memu no ansa na ebetimi akɔbɔ amana kora sɛ aha sɛ ne besi di pasmes ne dika kohu no hen sɛ unum sɛ ɛyɛ amamre sɛ obedika kohu no hen no hen na mam ba bi a ebi a nipa na owu no ye bɛkora no enti sesi a no die ntina abeto social media no bia eni ba bi esi legend the biggest legend Ghana Edda de Lumba na ye nananom entimi mfrɛ ebusua panyin na omumusa ne baabi a esi Edda de Lumba sɛ ha na esi Edda de Lumba esan sɛ ya nananom na amfrɛ sɛ Edda de Lumba wo munim baabi a esi no wo nkɔhwɛ ne obi a woni nana kwasi me pacho de tie mi na musa sa kwasi ne sɛ nana on se papa no wuye no me sɛ no se wu ye no nana de
That's What right. Some na make you. Ọkọbọ amena miensa. Ewo wonu ani kuro. Yes. Enti ntina sɛ ɛyɛ asantemam ade ntina saa asanteman baabi a ɔmo no si mo sɛ mo sie da lumba ɔhene ne ntumi nya awo ɛna ɔhene ne ntumi hu sɛ ha ne nyinaa enim sɛ ha ne sie da lumba sɛ yɛbɛhunu sɛ mpo sɛ ɛyɛ ɔhene no baabi ɛda de lumba hene no ɛyɛ asɛ de a so mo nyinaa hyɛ nyinaa yɛ na otumfo ase sɛ nso mo nyinaa wɔ akamman mu anaasɛ asanteman mu ade ntina ahemfunu ntumi hu abeto social media na obi aka ne deɛ sɛ yɛpɛsɛ hu baabi esi da de lumba sɛ de bɛyɛ afɛso a ebi a ne yere anaasɛ ne papa betumi de flower kɔto asa edipa no ya busua panyin na akɔto na ade atwe no obi anim baabi otwetwe ne yɛ afɛ na wo no wasɛm na mebi sɛ betimi nkyerɛ na nananom ntumi hu asante na yɛ wɔ no tie wɔ no nko a ne bia maame asante na yɛ wɔ no obi a wɔ ne kurom obi a wɔ ne fie akonnwa a wɔ firi mu enti obi nko obi kurom nko bu sasa hin na wusie wu nipa we no papra nipa na ɔyɛ nti na am yɛ nyinaa akɔyɛ sɛ yɛ so mu anka obi amfa mate deɛ wɔka na sɛ bɛtumi bɛ sɛ mekyerɛ sɛ ebo baabi esi da de lumba sɛ ɔno yɛ asantemam enti na mekyerɛ wo we bi sɛ okay say no the damage is done already mo pɛ ni yɛ bia mo betimi asa akɔ mochi yes and na nka mebeka no wo timi asa akɔ ahemfie wakɔ baabi a mekyerɛ wo no na mo de mo asɛm akɔ hɔ na ya soma me afrɛ busua panyin no mo ni naka ɛwɔ no de yɛn kase we yɛ kase yɛn kase we yɛ tietia akɔsɛ sɛ wa bayi ɛte Germany kanto ato a kane ma me gum wo papa wa hunu baabi a yɛsie wo papa furu na wa hunu animu ɛsɛ ne de wo de yɛ wo Germany sɛ me yɛ lawyer bini lawyer tantan akɔsɛ sɛ wa na so because wo hwɛ abrɔfo ne famu a modin kwa obi papa wu a na so bi busu ni wu a oni baabi esie ne papa na ne maame ebu ɔkora 3 months bia no obi ɔkora 3 months bia no kɔsra na kɔkɔ maame ko sun kasa na wasɛ kwa wo mo sɛ yɛ ya minya awade na wo bi bɛ ware na papa baabi esie no fa ne kokora wusu wunim a wo bɛ ware Willie, they are not here. Cano, the entire Messias and say, yeah, but oh, what you say, yeah. The woman said, you kind the corner now. You kind the corner now. Anna Sydney, I'm why. They said, come on, come and sign you follow up or sign the watch the Bafu problem. Do the watch the Bafu problem. 170 now, Bessian shall say, happy because you are walking, I bet you are walking. That is what about him. One in the water, and I want to know something in the case. Nijano, want me a new Wujuma, and the bad as some I bet you are what Miaka. Another send also, Madame Quarto Crano. Yet the Asamobana, someone I found who I want to can be say, Faso judge, now the Oma make case abroad, Bush and Wiki abroad, Yana bet from my country. Now, no, or better you went to make a name of war, some I want to bet me pushing to different hands. Then they are there for attention. Because yeah, can you social media na ye kasa. Penny so until I'm going to say penny be mathematics. But who try na mo na wo physical. I don't see you many times. So who come many times Nani pa na na obeti na find their opportunity. Me asem we me ya na ma me pressure cost. Ba sister, onum say Ghana no so ma me nte wade. Sa asem ba na amanfo keka na se ya. Betima ba say no kure na amanfo ankanti no. Okura no wasem no berifo no bete kura na se ho akoye hi dada because you kan akeka nsem bi na ni Ghana na dey wo ye mo hi. Agbese se wa ho ye wo mo hi. Because Ghana no
ansa na na se asɛm maame bɛsi pa akosua sɛ ɛbɛhu no wɔwɔ korɛ no obi na abɔ deɛ ne ɔnim abɛnti no ɛsɛ so na bi mu yɛasɛe no obi yɛ saa anaasɛ deɛ yɛhu no sɛ korɛ na no wɔn kasa akɔsɛ sɛ wɔbɛkɔ akɔfa ebi a sogyafoɔ polisifoɔ ne akɔyɛ kikikiki ne yɛafɛ mu abɔ ne tuo wɔ hɔ na kyerɛ sɛ akyerɛ nyinaa adwo ɛna ɔno nso wɔanyɛ saa nti asɛm no abɔbɔ akasiduro na so wɔn. na first no obi di ka aka sɛ na ɔmu pɛ sɛ nkɔmmɔ yi a na nkɔmmɔ di isili gɔnda na ma presila na nka nti ɔmu fa kwan foforɔ bi so gye firi presila nsɛm na sɛ kɔba sɛ ɔmu ɛnɛ gyima deɛ presila ɔmo deɛ nyɛ sɛ mmara no nsɔmɔ yo. bɛkyerɛ sɛ mmara no bɛkyerɛ sɛ presila deɛ dɛ kwan bɛn no bɛfa so ɔmbɛsa agye da no afiri ne nsɛm Asɛ akɔbɛ na ɔmbɛfa so ɛyɛ simple ɛɛ koraa ɛyɛ Because story simple saa ne koraa. hyɛ ase a na ɔmo ka sɛ ɔmo akyɛ abusua panyin land ɛwɔ Kasoa. Story ne nti hyɛ ɛno nkɔm aseɛ bɛyɛ ne sɛn no. ok mepɛ sɛ mebisa o sɛ kɔba sɛ ɔmu tumi yɛ na sɛ isili gɔnda ne ɛdan no bɛdi ɔdo gu ne nsɛm a sɛdeɛ na mu kyerɛkyerɛ mu sɛ ɔmbɛfa kwan bi so na ɔmu akɔpɛ dan bi ama presila atenam na ɔmu agye afiri ne nsɛm na kwan bɛn no nkɔm bɛfa so mepɛ sɛ mehu Oh, bra, maame nka asɛm nkyerɛ wo. Ghana ne yɛwɔ no, lands o, ɛhefo o, changing of name, a yɛbɛtɔ ne daa no, ɛyɛ easy thing, bra. Abɛdi wɔ mu nsɛm a, mesi ɛyɛ easy thing. Ah, Yɛni wɔn a ɔmo yɛ editing sɛ Fresla executive producer of deal. aye, Ɔmo yɛ aye. editing yɛni hɔ. Ɛno Ah. deɛ yɛ ɛno mo deɛ na. sɛ ai no mu de yɛ saa nneɛma no ɛma Na lady bi AI koraa kora no, bɛkyerɛ mu wɔn bɛgye atum Ghana. yeah Bra, okay Wamfa AI because lady pictures bi ankɔ bɛkyerɛ mu sɛ court ɔno ɔmo ɔyɛ angye adwuma wɔ ama no. document office Ɛnyɛ no. lady bi bɛkyerɛ mu last bi sɛ ɔno ɔyɛ adwuma wɔ wɔn document de office AI kɔ ɔbɛkyerɛkyerɛ court, nneɛma wɔn mmea anyɛ bɛhunu atum. sɛ deɛ mu yɛ ni nyinaa na ɛyɛ ai no mode yɛ so ghana corruption no dɔɔso Nti na anaasɛ ɛno okay mepɛ sɛ busa asɛm baako sɛ enti aban no so antumi mma mu wɔ dade lumba asɛm no mu ana anaasɛ ɛno ma dade lumba bɔti a saa aban no ntina bi ɔmu mpɛ sɛ ɔmu bɛfie Na a sɛ wɔn wɔka ho, wɔn wɔka ho. okay nnwom na ɔbɔti a sɛ nana akufo adoa ne ɛpɛ no nti na ebi a ɔmo so mpɛ sɛ ɔmu fie ɛ Aye, ɛa na sometimes medwene ho wɔn saa wɔka ho. Menyi mahama mfiri mu da, menyi asiedu katia mfiri mu da, akufo ado menyi ne mfiri mu, bawumia menyi ne mfiri mu, wɔn nyinara ka ho, wɔn ɛyɛ asɛm wei nyinara aka wɔsɛ ho. nana akufo adoa ne ɛpɛ me deɛ sometimes saa na medwene sɛ deɛ nti a bi a mahama no mpɛ sɛ ɔmu de mu ho bɛgyem ne sɛ bi a ɔbɛka sɛ akɔ we korɔ no ɔte ase korɔ sɛ ɔbɔ ne mu tia me deɛ nti hɔ sɛ mede me ho Oh, kɔbɔ mu Papa Jai, mede ma no Papa kɔto me Jai. nsɛm meaba me ti mu da saa asɛm na aba me ti mu da bɛtɛ agya hɔ nom a Me say about mu da ne ma ne ntenam. Na wɔn nyinara ka ho. Me about mu da deɛ ma ne ntenam na yɛ nokore. Kwame Nkrumah kan amate. Sa asɛm bia yɛ ka no huhu bia yɛ nokore. Ah, hwɛ Ghana na wɔ hɔ no bra. Sɛ wonkɔ Ghana Willie nkɔnya mpatsɔ asɛm a, wɔn na ɛyɛ mo me drop o. Na sa me ankasa me fie a ɛso bɛsɛ. sɛ wonkɔ Ghana nkɔnya asɛm moderate am a, sɛ na yɛ nana Ghana akɔsi na ayɛ ɔda hɔ moderate no, ada but I don't wohunu know after sɛdeɛ ɔno no Ghana gye si sɛ tie kɔbi da na wo. ɛbɛtumi akyerɛ Ghana, ɔn sɛ wonkɔ ɛte nkɔnya sɛ deɛ asɛm maame a, bonsuo kan nyinaa no ɛne deɛ maame bonsuo kan ne nsɛm aba no deɛ nyinaa hwɛ Ghana yɛ nananom na ɔmo aba no ɔmo dwumadie ne sɛ nnipa bi a wɔ mpatam baabi a wodi w'akonnwa nnipa no bɛdi yie because nnipa no di yie a ɛna ma wo nana no wo nso w'akonnwa wodiɛ no ɛyɛ dɛn ɛkɔ so yɛkɔ most of aka communities no kuronkuro bi a ayemfofoɔ no bi bɔ ɔmo ho mmɔden ama wosi kuro no ma na wɔyɛ dɛn oni agye ɛwɔ kwan wɔfa so a wɔne nnipa te kurom wɔ dɛn nhyehyɛ ɛwɔ hɔ nti sɛ edumi bi koraa na aban na amɛmo koraa na ɔmo nim deɛ ɛyɛ dɛn kɔba bi te sɛ dwaben kuro yɛ friends ɔfen so no mo ne ade ade wokɔ hɔ a dewi a hɔ yɛsiesie hɔ ne dewi kurofoɔ yi ɔmo nneɛma ɛne ada koraa bi a obiara nso anim ade nti a ne nyinaa gyina ɔhene deɛ so fine ɛti sɛ ɛno akyi no sɛ ahemfo no nso wɔ dwumadi apart from sɛ development a ɛwɔ kuro no mu no human development nso yɛ the is part of their work because obi mente me ho ase bɛbɛ nipa bi abrabɔ mu a ɔntumi nya anigye kora nkɔyɛ adwuma na sɛbe watumi aboa ma kuro no mpuntu ayɛ dɛ akɔ so na ɔhene wɔ kurom na sɛtɛm biara no nipa wɔ kurom na obi ko
maybe yes hwɛ galamsey sɛ nsɛm ɛkɔ so wɔ Ghana ɔn sɛ gye ahemfofoɔ ne nsɛm na ɔmantumi ansom yɛ no aban wobɛyɛ dɛ bɔko because ahemfofoɔ na ne nipa no te saa community no mu nipa bɛyɛ galamsey nso mbɛ kurom hɔ ɔmo no mu na te hɔ because most of the galamsey community tin nyinaa no nipa te hɔ no mo no ɔmo lifestyle yɛ dɛ asesa ebi no mu lu bɔne ɛma asɛm ne mɛma asɛm nsɛm asesa social vices kɔ so bebree no eba saa na ema nananom adwuma yɛ dɛ ɛyɛ den so saa nhyɛnsɛm no kwan bɛ na nananom fa so yɛ dɛ ɛyɛ because nananom tumi yɛ saa na ɛma aban bi a bɛba so bia no mo ka nyinaa yɛ so memfa enka wo mo fa de yɛ ka nyinaa no a enka wo mo tumi fa ni dwuma ka asɛm esu ndwae yeah oh na braso sɛ yɛ wɔn nsɛm bi wɔ hɔ mo na nananom yɛ make sure sɛ any court no kura nti ase sɛ asɛm wodi yɛ wode kɔ court kura na nananom yɛnka sɛ nananom kɔka na yɛwie a na yɛhyɛ bibi to so a yɛde aba court ɛde kata ato so yɛbo yɛsemensu ha na nti sɛ saa de na nkɔ so deɛ a ɛne ne tam bia court no yɛsemensu hey what be that me nana bi ka kyerɛ me Mr. Kwano to musu a obe wo se wo bo me minsu say nti no sisa ma me de abusanfo na de me sushi mo no and I hope say ye nyina anka ye nya sa adwene de a enka nipa bre a ye wo omaga na nka be so bete because ya nipa brese ya uko de ma wo da wo la administration of mine na me se de bia koye minti mi na nya me nwanwa bia koye me wo Ghana sisa ma de nya botre na ye ntoto adwene ofa William ma 1 minute ayi na anu ya ye ka social media so ade na wo hini ya wo mo ne dom ba gina ho se Valentine se kuro num no sa Valentine no wo mu nie ade no wo mo amode wuro wo mu kuro wo mo ndi be gina social media ene be wo so hene ene ya so hene wo when you say social media no influence that's what when you say social media na be ko akiri atoshi because na bi go kuro mu okra na o kan kuro mu okra na o kan kuro mu a e be no bi wa control enti wa kan enti wa bon sorry no the effort no wo papa petition a wo ko e na won saka but me my dream no de me hu ni so ko pese abusua na nkasa esti mu pam omo ma ne wo mo yemfa wa mo nkwa ba bia biem ugage ni aba kan sa asemi no so ye ti ase ese na no nya anyin tu se ukaka yesemenka nsem nyina na because everything na Ghana no nya asem bia na wo amfa nko police station but say ye wo omo so a omo ti asem bi na say ye threat ya omo na beba wo so so what you say na say chini dona and the main trend say tembia no boni bi koso a this obi ababo amane ana say obi esim papa ba wo hu say bibi koso so a and something na ye wo intelligence wo asem wo dia yan kan say so mo ashase abusuafo ashase threat other side dia wo be mu so mbe so but esan so omo ko no boko no omo mpe boko ni we say na social media na yet no na mo asukrampo abusuafo no ankasa adenti na mo de abusuapani we yesimanan na niema go ye abuso mamo na mo na me nu amu ni so wo be ye say Abusiana dos efie be no this audio na babo 25th February nti ye train some be announcement and it's na ahye na all this na abusuafo mo timi fam nansi fam say ye ne ka se die so eso se ne ye ntimi ne wo mob aya what no mo yi na sinchai aka bi nanu for si by wu ye enka wo ba fie ho no na ka mapam no tell ntina mama and ntina want to me ko obi no for stiba no pam no what I say is your wo ye busuani a wo mpem asemo a na wo jeje me a wo ba me fie a maptimi apam for still there no ne wo ba bi ba ko for still there for still there na one na ekoba na so ka wo
of Apoku, Mama China, and Ma Akawa Mohono Yano. For 6 years, Mubusi, and one of Fakokrano, were Bahono, was a Kamujamanaso, Pamono. Mrs. I wish a video near. Walk on. No, by watching no for the chair, no, bono. I feel what any ban also. Yes, I didn't say run the bottom mono. And what rot on the bottom. No friend to my nothing watching the money. Papa. Oka nokra na wasen ya divert to oka nokra na adwan san ya ba se ade ya make me nko ba bi ye na wasen ya adan na no ba so ata ati wasa ka popam no firi mo ho na busa fo no mo to wasa Mami e se wo mo ehunu dia abusia no wo mo sitie na kwa me na ya ayo ahọ no me na ya efosua tete wa ngro sabro no mu hene wa ngro ne mpaboa wo ba besia wo ba wo kotu wo ngro sabro no mu hene mpaboa me na make at wo ba wo ngro yi na wo papa na ayi akrokre adanse akrokre wo mo mere ayima wa ngro wa hene ne na mu mpaboa wo sum no wuro ne na mu mpaboa wa hemfi in fact, president now they are crying. Mama, Abusia Penny, Apala Hala we say. Mama Apala Hala we. First, yet was Abusia Penny Apala Hala we. Ababa Shamo Sosa. Now will be at me. Yeah, we are not going to say my Emma Gane. I think was your country the power was a para hala. I think Apala hala. What you mean, Pamano Fremufie? I want to see about it. Number 2, I'm an Akonya Traso, and then I want to ask us, yes, so do I, yes, so do I. Yes, I was afraid to say, what catches Apala hala? You want to baby do a hanamono. One minute, I can. Mimi didn't penny for what me said. So see about Abusia Penny Mimi was 70 years. Abusia Penny Ghana from penny. Mimi what me said nobody Abusia Penny. I am me Busia and come me Abusia Penny. Kamina Boachadia to. I was applying the dear doing it. I was applying the dear doing the same man. I couldn't feel no because Bema de Mano Bacondia, Nature as a priest be able soon to Quanimo. Kamino Boachadia to. Mimi fear. Busia Penny Batia, Quassia, the Yemi how far say a simsi or area beer area. A simsi or what? If I say, Obi one in them, and answer, or much me betty area hopefully now. First, no, how much me betty area hopefully now. And say, I didn't in a way, dear. Accounts never say, Nepano, the Jareno, there were the same thing, not a won't mean my bonting police, so it's me my bonting. And like, as I can say, when better they bet me about police. Because I didn't have been, you know, your core radio play announcement. I didn't know another one punch, I'm finding some of them. What was a Bayoka Busia for Wakapas and so forth. About and so forth, and then radio on by announcements as soon as you. Lots of things, but now, ever since I have now, Nipa, Busia Penny or Hine, a tantra, what we say. Up and Trawa way. Apala Halloway. Now, who come up from Ramoso. And I can walk us up in Poma, so they will see what else so worry. I was happening with him. We're wearing our PJs, so we have to do something more quiet, not too loud. I'm Yamabo Supermetron, Mabusha Penny, doing what I say. Everybody now. What you know, or him?
Because the first, no, as actually, I'm saying, that's it. No, I couldn't. Wagoja Bushapeni Achiro. Ochunoko, or your area brother and sisters. One year, Cosia Sawan in the Bushafo Natra area, and a woman in a boom, one year Busiani. It what to mean canopy. What to mean canopy? Now, what's that? I saw you with your new. Oh, I said, yes, I know Becano. One who much match. It is I know Becano. Oh, yeah. You're fucking right. What you do? Lots of things. I just imagine now compared with your penny deal. What you mean, Yabusia Penny? No, I didn't know. Come on, she want so Bansino, that was I say, what you mean, a mandipa and Cosmono? Master Bansino, the Achero. Bambuzu, who is over 70 years. I'm a 70 years. But the way I speak, I know him not to say, we'll be over 45 years. I want him that's all. I wasn't that's all. I mean, wouldn't know. Me, I mean, 112. Media, me party. Na push your pen in the old to me, this uncle says, I book up it now. Me 45 years. Me 1956. So me ask me be after them. Me wu ya wo mu twa. Me si ko gina mu ma me yenta. Me na me yenta. Nti wo bi entra ne ntuma fufuo. Sika wo hon mo de behwe akola bi a. Yes ye bi ko twantuma fufuo. Afi na obi sira wo sister na won twa bi ma ye. Sister na wonye sei. Obi afa ne ntuma mra. Ye firai. Abey. Me wonya 112. You feel the yenny cho. Now be abusi openi ni dia na enye. Me ma me ni simba kukura say and tu no wu ye. Na bedin se nhunu se ye ne ade a kire abusiafo. Na o mte wo na wo me abusiapen. Me enka bra kofi wu ye no awo ba ye no. Enka me ma wu nwura gate ni mukura no wa befie. Me kame ma nwura gate mu kra no abafie na mama cha na motete no woni abusia panyin betumi aye dako na bempoma ni ho e bia na ko ho a enka wonhwe nanim oh bempoma ho a wonka hu wakeka wo mani mu ahwe akeka wo mani mu hwe ya ko bedi nsemfunu sei Ugaga ne mambozi me se mbuza mo se enti ayi bi bebe fie na yesi obusia pen na ayi be fie a efunu hye ne nsa na ayi bi abafie na obi aka se media me ma busia pen ni e ma me ho me papa o me nua ho ta ebi bitimi yesi ama stop obusia pen na busia pen so ne na aye titi management ase efuna wo wu no so woni boafo woni sika ye de be ye yi a na ka be pa abusia panini be ye mu a wo ko pa sika ba me de aye yi na wo abusia panini we woni dama mu a na wo ye sika wo ho ama abusia panini mpem mo abusia panini de ne se okohu ohene na wa pe ba bi ma omo asie ne de hye o ma ka so se ba se nipa no mma no anyini no ono na ebe ko mbaka se bia ne me maye ru a onko pe ko tiamra na ye nyam ma ye na busia panini de na ono na se busia panini di ne ma enima okosra ohene se okosra ohene ne se be mi si di pana dia adentina that number from radio ohene ne su entimi hwe mi ehunu ba bi si that number and the first question na ohene pa koso ohene na wo se meni abusia panini ya kanti ya besi wayiye wanti mi ankase ya mebe ye no anasa me kwakọ hunu ba bia me mama sase akwa woti wo se meni abusia panini ya aka ense hunu kwa na abusia panini ya aka na amamre no woni amamre no so ya aka ai
Enti some ekobo na mane nyina because on abusua pani we yi akanti wono wani hu bibiara na motiwo na motwa se was aye abusua pani awo mo so amo ba no de mo ebo amo amo ban ana ode bo amo na me pa chawo se lumba de no wako ye no na sika bi ni ho a me pese ka me bisa mo se papa no ko ba frebre mpoma so won na tia aburochire fo a yehu na mane aburochire fo a ye de akoje Yesu asenu ya to ye kon ye bi tinu gade ya de ko ba ye ne se ma me ntwa wa no de ko ba ye ne se wonim aburochire hatna na wakọ pension kura no a ebi a wo ye contract kori bi enti bra ye ni ba pot kimono na bempoma ontimi masada na de tia enti na wo a yesi wabusua pani no no frɛ se wo fa yesi chance ewu enti bomoden na kokoshwe na me boa me ho aba de wi ya abusua pani ebe wura mu no yo enti wokɔ ye no a wo hu se adidie wo hɔ no ena osini emagina ye enti ka wo bempoma wo ba ya hu se wo sɛ ade no wo fa me na me ka se bra mina me ka se bra behwe enye se bempoma anya de na so ono no onim sesa na busua panyini na be da bi o papa enye sa because busua panyini no tie o ono ko na ko ye no ebi kra tie da bi ugaga bempoma na ka tell ni se wonya bibia menka no won ko hwe no mambozu hwe ebetima ba se busua panyini bempoma se okay ofa hwe kire me ba busua panyini akọ ye de amane ya da abo no chirikofo no hu se abusua panyini sa bempoma kra mpren bibi kra na eni ntiro mu ma court be mo no because bempoma any to me why because of say enhye ya ato a court age ato mu say obi wu abusua panyini e de bibi esi ni na so ede ho erum dina so a omo bempoma no ye mre na don't think say enkasa be adwuma da omo chise sa ne ma no aya adwenkase no mo de ba ya mo de tumi to omo chise sa ne ma no eye abontisufo na busuafo no kasa bo mo de akwani si abusua pani no Ebeneza na lese nyese ade ankase mo de se ke timi ya adwuma abusua pani na kasa wo mo de ni si abusua pani na kasa no wo mo na wo se ka wo mo jira wo mo na